Abusua ma me ma wo akwaaba na me ma watena ase. Me san so ɛnda wase sɛ abere ne abere no agye peneɛ sɛ wobɛhwɛ Is The King Television na afei nso wa like na wahyɛ na wa subscribe ɛde ama me abusua. Megye di sɛ biribiara ɛrekɔ bɔkɔ ɛde ma wo. Mpo no sɛ biribiara nyɛ bɔkɔ koraa mpo no a, ka ho sɛ Nyankopɔn te ase na okura te ase deɛ biribiara bɛtumi ayɛ yie ɛde ama wo. Abusua mmra so sɛ mede ɔyerepɛ futuo no apɔ so no apɔ so no mede ɛbɛdan wo na yɛ papa bi aba abɛpue mu ɛwɔ antenaa anim na n'asɛm a ɔde bae nso ɔde ne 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 nana baako ɛna ɛbaayɛ asɛm na ɛbaayɛ na ɔkyerɛ mu a ɛɛm ne ba no ɛyɛ adeɛ a wafiri mu yayaaya abamɔwuo aba abɛtwe ne nyaade no ɛde n'akyi de akɔ asamando. Na ansa na ɔbɛkɔ no, in fact, ɔgye akwadaa no hyɛ ɔno papa no nsam. Na ansa na no po no, ɛyɛ ne nana no, ɛyɛ ɔhene bi ɛba. Na saa nana no, wapo akwadaa no asɛm de ama no. Ne nyinaa ɛne sɛ, abere a ɔmaame ɛte ase no, wɔn bɛfa akwadaa afiri nana yi nsam without ne permission. Nti akɔba saa sɛ ɛyaw ne abufuo a ɛdi afra ɛna wɔnya nti no ama wɔapam abɔfra no adi efiri ne nkyɛn. Wapo abɔfra no efiri ne nkyɛn koraa. Na abusua ɛno no mu ɛna yɛ papa yi adwane ato ɔyerepɛ afutuo sɛ ɔmo nka ɔmo asɛm no bi ma ɔmo na nana yi ntwa n'anim ɛhwɛ ne ba no sɛnea ɛbɛyɛ asɛm nso ɛbɛtotɔ yie na biribi nso ayɛ kama. Abusua, wɔma yɛnkɔ yɛnkɔhwɛ nsɛm na afei yɛntie nsɛm a yɛ papa yi de baeɛ, deɛ ɔde pee so, nea sɛnea ɛsi fa ɛhyɛ aseɛ ɛne baabi a ɛkɔ wie nyina. Abusua, momma yɛnkɔ ne nkɔhwɛ. Yɛba a, bɛsan so atoa yɛn nkɔmmɔ ntwetwe no so. Nana kumaa bi ho asɛm nam de aba na me nana no ɔyɛ me nua kumaa ba, me nua kumaa na nana, me nua kumaa a odi m'akyire. Na me nua kumaa no ne mma ne ne yere ne ne n'abus nkwadaa no nyinaa ɛyɛ ɛfam sɛ papa, yɛ fam sɛ nana, yɛ biribiara. Enti ɔno nso me nua kumaa no aka baabi, ne yere aka baabi, akwadeɛ yi a mede n'aba nso ɔmaame nso aka baabi. Enti ɔpapa ɛna na akwadaa no na ɔne ne teɛ. Na me mma nkumaa no a ɛyɛ me nua nkumaa no mma no, wɔn yɛ aniammɔn ho bi a papa no wɔn kɔfa no afiri hɔ sɛ wɔn de no rekɔdi buronya wɔn kan. Wɔn amma papa no ante ne ho ase. Papa bɛn ne ɛka no kyɛ sɛ ɔyɛ ɔhene a wo nana no papa no yɛ ɔhene? Tɛkyimantua asɛm na meka. Tɛkyimantua ntra nkonnwafoɔ no bi a mennim akonnwa koraa a ɔte so. Na wase na anim na akonnwa a wodie? Mennim akonnwa no din na ɔyɛ Tɛkyimantua ntra nkonnwafoɔ no bi a. Kɔ so ma me. Enti ɛbaa saa no, nkwadaa no yɛ nneɛma ho na me ba no nso ɛbaa saa na me ba no nso nte apɔ. Ɔmaame no ne yɛfrɛ no afie kɔ yi na ɔnte apɔ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, papa wase ɔgyina na ɔnhwɛ no, nti mesrɛ wo sɔw no nam mu ma me na sɛ me ho bae me a bɛba abɛfa akwadaa no na me ne wade me de mma adeɛ atena. Ɛnso ɔdoma nkuma wu a wonim adeɛ akyi yi akwadaa nso na 2015 mu ɛna nso ɔdan to hɔ a ɔka baabi gye akwadaa no. Ɔpapa nso ne mu a ɔso ɔnsɔ ne mu ɛna masɔ ne mu ara firi 2012 abɛpem saa bere yi. Ɛbaa saa mede adwaato ama m'asɔrefoɔ sɛ wɔmfa nkɔto papa no anim sɛ ɔnana ni hɔ, ɔnana bɛrima ne ba no ni hɔ, wɔn maame nso aka baabi, nti mesrɛ no. Ɔhene no ɔyere dada? Megye di sɛ na ɔyere dada. Ɔpanin, asɛ nea ɔpɛ sɛ ɔde asɛm sie yi, wogye di? Na memfa nsie no na mese obi ne wo ba dabi meba obi ne wo ba wo sɛ ɔyere wonim saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me? Deɛ ɛna mekyerɛ sɛ me mete apoma no kɔkɔbɛn ha ɛna akwadaa no so wɔ dwomɔ. Asɛm bi sɛ mese ɔhene no ɔyere. Mɛgye di sɛ ɔyere. Ɛnɛ na ɔbɛgye adi sɛ ɔyere anaasɛ wagye adi dada sɛ ɔyere? Me nana na ɔne yere a na akwadaa no wɔ papa no nkyɛn hɔ ahɔ na na ɔwɔ. Me nana na ɛbɛtumi akyerɛ mu ama mese berɛ a na akwadaa no wɔ ɔhene no hɔ no, hwan nkyɛn na na ɔte? Me nana no ɔse ɔne maame bi na tie na ne me nana bɛtumi akyerɛ mu ama me. Ɔbɛni, me koraa mebɛtena ha nnɛ yi, akwadaa yi aka ama mate sɛ papa no na ɔyere no mmienu a wo ba no ɛka ho. So so wogye di sɛ na ɔyere? Wonim? Eh, nana eh, ante na deɛ nti a meka sɛ adeɛ no deɛ buroni na ɛka no sɛ see is believing. Womfa w'ani hui. Wo so mfa w'ani hui nti wonnye nni sɛ ɔyere. Ae. Mm. Na obi ba wɔ ne nkyɛn a, adɛn nti na motumi fa akwadaa no de firi ne nkyɛn saa kɛkɛ? Ɛtumi yɛ yie saa eh without ne permission oh oh sɛ ɔmo kɔdi akwamma ɛna hwɛ deɛ akɔ akɔba o hmm abusua ante na ebisa yɛ papa no nsɛm bi sɛ dɛbɛn pɔtee nyinasoɔ bɛn na maame no gyina so ogya akwadaa no ɛde ɛma no ansa na ɔkɔ ne nkɔ akyi na papa no kyerɛ mu a Wɔse maame no na ne ho ɛnfa no na ɔyare serious paa mpo no ɔnnim yareɛ no ɔnnim yare korɔ nanso na ɔkyerɛ mu a na maame no ɛyare ɛna ɔgya akora no ɛde ma nti ɔhwɛ akora no bɛyɛ mfeɛ nsia na ɔbisaa no sɛ nti no saa mmerɛ no akyi no ɛde afe sɛn ansa na ɔredwane atoa ɛyɛ nana no na ɔkyerɛ sɛ o anka nipa deɛ yɛn nyinaa nim sɛ Sɛ abufuo bi anaa sɛ mente-me-ho-ase bi ba a, ɛdi nna kakra a na agya wobɛtumi akɔ akɔ akɔkyɛ ɛbɛduru saa tam na akoma atɔ yam kakra mpo na ɛbɛkɔ akɔ rise abufuo aba nanso no ɛnkɔyɛ gidigidi sɛ ɛberɛ a ɛhyɛ aseɛ no a yɛsan so de bɛbɔ wɔn mu nhyɛaseɛ no ara no nti no ɔtwɛn bɛyɛ afe baako akyi keka kɔ mfeɛ mmienu no ɛna agya ɔde asɛm no kɔsi n'asɔfoɔ so sɛ wɔn ndwane ntoa papa no nti ɛhɔ Ɛna ɛyɛ ɛ ante na ɛde bisaa ɛde bisaa no sɛ na ɔkɔɔyɛ no ɛdɛ bɛn ɛna esii yɛ abusua ano yie a yɛ papa no ɛde maa yɛ wɔ hɔ. Mekɔɔyɛ no nana no se mm. me ma no abɛfa nkwadaa akwadaa no a wɔn ama no amaneɛ no deɛ ɔnye no na nyɛ ne ba no no sɛ ne ba no no deɛ a anka wɔn yɛ Eh, tumi firi ne nsam ansa nka wɔn de akwadaa no akɔ. Ti bere a ɔba no te ase ofiri mu nana na ɔbɛyɛ ne bi. Mɛ ɛno nso wa hunu. Kɔfa akwadaa no firi ne nsam wɔ bere a wɔn ammɔ no amaneɛ ɛna mpɛ sɛ mehu. Ɛno na me se me ntumi nkyerɛ sɛ nkwadaa mmom na wɔn ani sɔ sɛ wɔn anya nkrante. Nti wɔn no mmu obiara, wɔn mmu adeɛ. Me sɛ oma no sɛ ɛyɛ dɛn a wate sɛ wɔn akɔ akora ne nana ɛhɛ ɛ papa hɔ akɔfa no. Akyire Ti yi o. wantumi amfa kasamu amu sɛ sɛ eyi mate sɛ moakɔfa akwadaa no afiri ne papa nsam deɛ ntia ɛna moammɔ ɔhene no amaneɛ a mokɔfa akwadaa no woammusa ba wotumi de dwanto akɔ ɛ. Na na me me na ante na me se akyire yi akwadaa no maame no ɛkaa baabi no a akwadaa no bɛdi me hɔ no. Na mese mentumi mma akwadaa nipa deɛ ɔsa ne ho kasa. Mema wo di bem mese nti woammusa na wode dwatoa kɔɔe woammusa botae nti a wɔn kɔfa akwadaa no so woatumi de mu dwatoa kɔ. Ɛne ne mafoɔ wɔn kɔfa akwadaa sɛ wɔn mmɛdi buronya deɛ nti a wɔn kan no wɔn kɔfa no sɛ wɔn mmɛdi buronya. Ɛne buronya wɔn ni ntoa so ɛ ɛɛ wɔn ni ntoa so ɔpɛni sɛ wotumi de wasɔ sɛ wode dwatoa wakɔ no prɛ dodoɔ sɛ. Makɔ mprɛnsa. Prɛnsa, wonim ase. Eh, mm. Agya, wonim ase. Ɛnso wodi dwaato akɔ. Sɛ ɛkwan a wɔn fa so no sɛ mi mi. Wɔn fa kwan bɛn so kyerɛ yɛn. Sɛ wɔn kɔ fa akwadaa na wɔn kɔ fa no sɛ. Wɔn wɔn papa ma ne mi mi ba na ɔbɛfa no saa ɛnyɛ mi dɛ mi nti ase. Asɛ nea ɔpɛ sɛ ɔkatakata o ma no bɔne a wɔn ayɛ so. Sɛ wɔn ani nsɔ adeɛ fi sɛ obi ba wɔ hɔ na wokɔfa no a anaa wokɔ ma no akɔyɛ biribi a ɛsɛ sɛ ɔma nipa no nte aseɛ sɛ mema ba anaa wo nana mesoma no. Ayo, me dɔfo, nsɛm na egu so a ɛkɔ so. Na eh, akwadaa no ara mu, ɔwɔ studio hɔ bi, ante na ebisabisa ne nsɛm bi. Sɛnea ɛkɔbaeɛ a ɔkɔfiri ne papa nkyɛn ne baabi a ɛkɔwieeɛ nyinaa, anɛ akɔ akɔdane no eh, sɛ yɛapo n'abrabɔ de ahyɛ ɛyɛ ɔnane yi. Ne nyinaa no, akwadaa no ayi ano abusua. Momma yɛnkɔ na yɛnkɔtie deɛ ɔkaeɛ. Me, eh, wo papa bɛn na ɛbɛfaa wo firii nana nsam? Pakyɛ, me maame ketewa ne me wɔfa. Wɔn bae na wowɔ he? Na mete me papa nkyɛn. Na wowɔ he? Na moakɔ he? Na wo papa wɔ fie? Wo maame wɔ fie? Mepakyɛ, ɛdi kan a wɔn dii kan bae de, na me papa wɔ fie. Mhm. Nea ɛtɔ so bio mu a Deɛ wɔn ɛtɔ de. so mmienu, na me ne me maame akɔ afuom a yɛreba. Mhm. Nti na me maame nya mmɛduru fie. Meduru fie na me wɔfa ne me maame ketewa no gyina hɔnom. Ɛna ɔmo kaa sɛ menware nti me na mesua nti medware wie na mefa m'atare hyɛ na ɔmo kaa sɛ yɛnkɔ nti me na nim sɛ ɔmo akra me papa dedaada nti yɛkɔ nti yɛkɔɛ na na yɛforo kaa na yɛkɔɛ. Nti ɔmo baa kurom hɔ no wo ne wo maame wo papa yere no ɛkɔ afuom. Nti wanni w'akyi amfiri afuom wo na wodii kan. Wobae na wo wɔfanom gyina fie hɔ. Dware meɛnkɔ. Woanhu sɛ wɔn twɛn ma wo maame no firi afuom kra no? Woanhunu? Ɛna woanhu nso sɛ mofaa mo papa hɔ kɔkraa no? Papa wohu sɛdeɛ asɛm no si teɛ? Woaba, wo ba wɔ me nkyɛn na me me na mehwɛ no, wo ba bɛfa akwadaa no koraa. Woammɔ me amaneɛ, me bo fu sɛn? Baabi aduru yi deɛ anka ɛɛ wɔ sɛ anka yɛkɔ na yɛfrɛ Nana na yɛtie n'ano nsɛm, n'anum asɛm. Nanso no abusua ɛɛ yɛfrɛ no wɔ behind studio no, studio n'akyi no well nsɛm bi wɔ hɔnom a ɔka yɛ na in fact sɛ wode ɔyerepafoɔ a na wode asɛm ne sɛ nti wɔn rekɔde voice no na wɔn bɔɔyɛ abusua momma yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie nsɛm no a Nana no kae wɔ hɔ nom. Nana Kofi ni. Nana na wo fam te sɛn? Ɛgya adum bɔkɔɔ. Eh, nana mpakyɛ wowɔ wowɔ ba bi a ɔde eh, set. Wɔde sɛn? Set set. Aane. Ɛɛ na mpakyɛ o ne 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 hwɛ mu te sɛn? Ah ne hwɛ mu te sɛ sɛ me ma gye na mehwɛ no ne n'abusuafoɔ abɛgye no. Ah na wohwɛ no na abusua no. Mede namba me yere a ɔne ne teɛ. Mhm. Abusua onua ne ɔbaa ne maame ne ɔpapa baeɛ a ɔbaa ne nua bɛrima baako baa baako bɛbaeɛ a me yere kɔɔ ne ntie no ne yɛabɛfa akwadaa no kɔ. Mm, ɔmo a mo amaneɛ. Wɔn mehyɛ hi na mehunu wɔn no. sɛ yɛkɔfa akwadaa no. Na nso ɔmaame koraa ne ne fie nni hɔ. Wɔn nso akwadaa no deɛ nnɛ gye no bɛkɔ Nkran na yɛma no nna ha. Na me papa tea me baako, me ne nana no wɔte so wɔn fie bɛfa no wɔn nyɛ ne fie. Sɛ yɛ saa yɛ ma yɛ. Na saa no ne kɔɔ yɛ. Saa. Na mpakyɛ ɛkɔdi wɔn hɔ bɛyɛ mfie sɛn ni? Ɛbɛyɛ 2 years ma. Mfie mmienu atwam. Ɛbɛyɛ bɛyɛ 3 years koraa ni. Na mepaakyɛw o, abɔfra no wamane no da. Mewɔ wiram. Mese mepaakyɛw o, abɔfra no 2 years no wamane no da. Memane no da yi na akwadaa wɔ me hɔ ne abɛfa no kɔ ha. Sɛ mafa no, ɔde deɛ mafa no kɔ. Sɛ mepaakyɛw sɛ nti ɛbaa saa no wamane abɔfra no pɛn. Dabi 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 dabi, baasi wo mafa no, magye no, mode no abrɛ me ma. Mo abɛfa no kɔ a, sɛ mafa mo ne bi. Onipa ma fa no mo de no kɔ. Ɔma ne so ti ase na mo de no brɛ me. Na ɔma maame mi na mo de brɛ ma gya. Na ɔmaame no de sɛn? Ɔmaame no awu, wɔn bɛ fa no kɔ ɛsɛ na ɔmaame no wu. Oo, ne de sɛ nka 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 wo deɛ ɔwɔ tumi wɔ akwadaa no so. Ah, ma gye no ɔmaame ti ase no ma gye akwadaa no na mede no ama me yere. Ɔbɛfa akwadaa no kɔ abere a me yere kura ni. Nti sisi a no adaroma. Um, uh, me me gye di sɛ obiara te deɛ nana kae ɔse uh, wabɛfa no a menyɛ ndɛ yi. Dɔfo nti no sɛ obi ayɛ bɔne akɔ sɛ sɛ obi ayɛ bɔne a mfa sɛ busuani bi ayɛ bɔne a akɔdaa a ɔno no ɔnnim hwee no ɔno na ɔgye ho asotwe anaa ɛ sɛ eyi maame maame kumaa ne wɔfa ash afɔm ama ambɛgye wɔ hɔ permission na nana yɛba yɛaba abɛfa wo ba a ɛno kyerɛ sɛ akwadaa no ɔno na ɔngye ho asotwe ɔmo ɔmo na ɔmo ɔmo beebi o akwadaa no efi ansa wɔrebɔ bra sɛ yɛ sɛ obi yɛ obi fom kum a yɛn fom nwa sɛ wode bɔne so kyɛ a na mfa hwee nkyɛɛ nti nana yɛbɛserew wo ba no wala wagye atum sɛ yɛ wo ba hwee there's no doubt sɛ ɛnyɛ wo ba yɛ wa wo ba wala wagye atum nti wobɛbɔ wobɛhwɛ akɔda yi ama akɔda yi ayi ayi abrabɔ abɔ asesa no Papa yi ano da so na so sɛ ɔnenam 60 years ade kuro yi na owuo wɔ hɔ ɛtaatara ahaban so yi yɛn kaa sɛ yɛnsi na so sɛ Nyankopɔn andi papa yi afɔ fie na wambɛ mu ama ayi abɔ ayi papa yi ne abɔfra yi a na bambɔ wuo bɛfa ayi papa yi ɛtwe ne nyaade no kɔ a akwadaa no ɔbɛyɛ dɛn? N'anidasoɔ nyinaa asa ɛsiane sɛ papa yi ara na ɛhwɛ no sɛdeɛ ɔno nso so ɔnni ani. Ɔbɛyɛ dɛn na sɛ akwadaa no ɔbɛtumi abɔ ɔbra no akɔ n'anim? Eh? 16 years ɔ ahe a sɛ ɛnkyɛ ɔbɛtwerɛ nsɔhwɛ nana yɛbɛsrɛ wɔ anidie mu ɛnyɛ ado sɛ ɛba ne sɛ yɛ yɛ na monhwɛ nkwadaa no na wɔn daakye ne yɛdwe ho a yɛreka ho asɛm mu ɛyɛ a monhunu nkwadaa yi mmɔbɔ mma yɛn wae monhunu nkwadaa yi mmɔbɔ ɛmfa mma yɛn na deɛ yɛbɛ deɛ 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 obi ayɛ no mɛma yɛmfa so ɛho so bɔ nkɔbɔ akwadaa no nti nana yɛbɛsrɛ wɔ ɛnyɛ ado Twa w'ani hwɛ akɔda yi na ma ɔntumi nkɔ sukuu. Obi wonnim deɛ ɔbɛtumi aba abɛyɛ. Wonnim deɛ daakye ɔbɛtumi aba abɛyɛ. Nti yɛsrɛ wo a twa w'ani bɛhwɛ yɛn nua bɛrima yi na biribiara nkɔ so bɔkɔ mfa mma mfa mma no na ɔntumi nya daakye pa ne agyinae papa bi na ɔmfa ngyina no. Ɔno nso sɛ ɔbobɔ ɔmo a ɔmo ɛyi ɔda ɔmo ɔbɛda ɔmo ase sɛ ɔmo ama no ayɛ nipa a yɛyi Nyame firi hɔ a Na mo, wo, wo, wo nso so a woyɛ papa no so no, yɛbɛbɔ wo din bi. Abusua, mede mo ɛbɛsi anim sɛ nim sɛ Nana ɛbɛtie n'aso pa mu na afei nso no, ɛɛ, waba abɛhwɛ yɛn nua bɛrima yi ɛde ama yɛn. Obi ka atwa abena te yɛ okagya ne me din, me na megye pineɛ na mede ɔde foto no apɔso no apɔso no, mede ɛbɛdaa wo. Abusua, mmerɛ aso sɛ mede wo esi aha nim se mɛma wo werɛ fi sɛ wobɛ like na wahyɛ no afei nso Wasubscribe de ama me sɛnea ɛbɛyɛ a mmerɛ no so a you get notified sɛ yɛaba mframa mu na wo nso woanya bi de ato wo kotodwam. Abusua maame nkra da sɛ na mɛsan so ne wo adi ahyiamu bio. Makrawa a mada wo ase.